past 2 seasons n sɛ ne home matches bi wɔ wɔ lose a akɔ so team no. Yes, especially last season say ne matches bi wɔ hɔ nom a ɔdrop points wɔ hɔ nom akɔ ame na I think sɛ na aho hia sɛ ɔbɛ lose saa points no wɔ. Nti no, and again, ɛstart sɛ a na wo saa start drop ɛyɛ points wɔ home a na ɛkɔ akɔ ha adwen, because wohwɛ league no baabi adu no a, Kwame, ɔmo a ɔmo da ase no, wohwɛ Bekum Chelsea da aseɛ, Dreams FC nso da aseɛ. Kwame, ɔmo nyinaa no Ɔmbɛforo. after bɛyɛ five games kɔ, ɔmo sɛ Ɔmo aforo. Ɔmo start ɛforo ba, ɔmo bɛ start aforo. Ɛn deɛ woyɛ den ebesi woyɛ den sɛ wohwɛ dynamics of yɛ league no, the way esi bɔ no ne how a na esi hyehyɛ no a, Kwame, ɛbɛyɛ kakra Dreams FC ɛne Bekum Chelsea kwa ɔmo bɛ start ɔmo bɛ foro aba. And Bechem United nso so no, I think sɛ ɔmo si next game ɔmo ne Hearts of Oak anamɛboa? Bechem, Yes, ɔmo next game ɔmo ne Hearts of Oak. I think sɛ Friday or so. Friday. Yes, ɛno nso so no, one tough game for ɛyɛ Bechem. Yes, ɔmo ne Ɛno nso so no ɛyɛ another game a ɛbɛyɛ difficult for That's Hearts nso Friday Friday na ɛfa ma ɔmo kakra o. N'ade ntiɛ na ɔmo nkɔ ade bi a Friday. Ɛfa ma ɔmo kakra. Saa. I don't know sɛ TV right, TV nsɛnsɛm no nso ka ho deɛ a. Hearts of Oak na sɛ ɔmo bɔ no Friday na ɛbɛfa wɔn sɛ deɛ ɛna sɛ de bi ankɔ mbɔ no Friday. Ah, ana mo nkɔ ana league na sɛ ɛfa. Sɛ wɔn a wɔka sɛ Fridays nifa wɔn mo. O dabi, sɛ na Nti ɛfa ma ɔmo bɔ no Friday nyinaa no hu sɛ yes, Ɛkɔ ɛfa yie, ma nyɛ ɔmo. saa? Yes, ɛkɔ yie ma ɔmo. Oh, okay. Ana Oh yeah, ɛnyɛ bad. Ah, ɛkɔ yie ma ɔmo. Ɛnyɛ bad. Friday 3 p.m. ɔmo ne ayi Bechem United ɛwɔ ayi Nana Fosu gye abɔ. Na Bechem Game wo mi nya kama this kɔ season paa. saa ɛbɛ interesting game o, kɔ Bechem yɛ nneɛma ho ayɛ den ama ɔmo. Hearts of Oak nso win win matches ne ade ade yi. As win win sɛ ya na mo win. Wɔn win two, Kwame, wɔn lose match ana? As we ka. Oh, Kwame, wɔn lose match ana? Heart of Lions na ɔno ɔda first ne so. Kwame, Hearts of Oak lose match ana? Ɔbɛka wɔn asɛm. Mebisa asɛm kakra sɛ menim na sɛdeɛ mebisa. woka sɛ ɔmo win win asɛ. Kwame. Ate sɛ ɔmo abɔ nyina ɔmo Baako yɛ den, baako ɛyɛ den, s nka ho anaa? But ɛyɛ kɔyɛ two a yɛde S s tɔ bɛka so ho. Anaa ti kɔyɛ dodoɔ ka bia anyɛ saa ti wɔn win matches a sɛ wɔn win two a wode s bɛka ho. Ka wɔn asɛm. Anaa meboa sɛ wɔn lose match? Dabi. Wabɔ draw baako, awi no mmienu, nti no, Kwame, We're good to go. Oh yes, just that team no na nhyehyɛ yie. Adwuma deɛ, adwuma wɔ team no ho, but deɛ ehu hia na sɛ, I mean, Masoud ɛne team no ɛyɛ no, we are just hoping sɛ ɔno ankasa no ɛbɛ realize na ɔhyehyɛ nneɛma yie, because adwuma deɛ bi wɔ team no ho papapapa, Kwame. And again, megye di sɛ yes, 1-0 no ma three points there, but ɛwɔ sɛ ɔtry na ɔsan make sure sɛ ɛnɛ ɔmo up front ɔmo bɛ sharpen wɔn, because ɛnyɛ moment bi na 1-0 bɛtumi akɔ advantage dama a ɔdi game no bɛkɔ awieɛ. Moment bi bɛba, obi bɛtumi ate that embers na ayɛ 1-1. Nti at least ɛwɔ sɛ ɔmo work on ɔmo goal, ɔmo goal scoring, I mean, opportunities. Kwame, ɔmo making sure sɛ ɔmo bɛhyɛ mu kina na, I mean, going forward, at least ɔmo atumi ahyɛ a lot of goals no ɛwɔ hɔnom. Adwuma deɛ bi wɔ hɔnom, and ɛgye ɔmpɛ sɛ ɔbɛka no koraa na ɔmpɛ ɔbɛda fɛdɛfɛ asɛm no. Kwame, Bibiani Gold Stars ɔmo kɔɛ no anyɛ yie. Na wo gyidie? Me dabi dabi, gyidie deɛ sɛ wɔn ayɛ sɛ ɛm ni bi na wɔn nankasa, wɔn ankasa yɛ awɔ wɔn ni gyidie. Ah. Bibiani Gold Stars, wɔn nankasa no Wɔn wɔn ni gyidie. kɔbɔ bɔɔl no. Wɔn ni gyidie na Kwame, wɔn nneɛma a wɔn yɛ nyinaa kyerɛ sɛ game na ɔsɛ wɔn kɔ na wɔn kɔ, because wɔn kɔ a wɔn san a na nye yie, but na ɔsɛ wɔn kɔ na ɔsɛ wɔn kɔ na wɔn kɔ yɛ. Ɛna wɔn ankasa no, biribiara from all angles, biribiara nkyerɛ sɛ wɔn bɛtumi akɔ yɛ biribi soronko ɛwɔ hɔnom. But you see, me problem ne sɛ, sɛdeɛ na yɛdi kan ɛ discuss na earlier no, me problem ne sɛ de bia no, ɔmo mbɛgye yɛ league ni bia no, Kwame, ɔmo kɔ a ɛkɔyɛ problem, ɛkɔyɛ disaster. De bia no yɛgye four, yɛgye five, yɛgye nsia, yɛgye three, but Kwame, nobody seems to care about that. Asa abɛyɛ normal ɛwɔ yɛ kurom ase sɛ obi agye league ne ɔkɔ ne akɔhyɛ no aggregate seven ne aba six, four, Kwame, ne aba back. Asa obi anfa ne afa ne sɛ normal ba. Kwame, ɛnyɛ, I'm not sure say it's the best, because baabi a yɛabɔ a game na du no, mpɛmpɛnso a yɛbɛdu moment bi sɛ, Kwame, ɛni kɔ ase yɛ football no standard no eduru saa, ɛwɔ sɛ yɛtwa mu firi ɔno dadaada, ɛwɔ sɛ yɛtwa mu wɔ hɔ, but yɛnu yɛnim, I mean, the value of adeɛ na yɛyɛ wɔ ha no ase yɛyɛ bi atra saa, because obi agye trophy na mekɔ Africa, ɛno ara ne, Kwame, yɛ motive. But si yɛkɔ akɔ make impact, yɛkɔ akɔ yɛ biribi soronko no, Kwame, yɛkɔ a ɛnyɛ yie, yɛkɔ a ɛnyɛ yie. Yes, obi bɛka sɛ Dreams FC kɔ yɛ biribi. Kwame, how many times na esi? That is why sometimes football uncertainty wɔ mu no, biribi baako bɛtumi abɛ fam na ɛkɔ. Nkyerɛ sɛ ɛyɛ mmɔdemmɔ bi, ɛyɛ normal, ɛtumi bɛ fam na ɛkɔ. But Kwame, de biara no ɛbɛyɛ problem de ma yɛ. Clearly ɛkyerɛ wo, I mean, yɛ football no pedigree ɛwɔ, ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ fam koraa. Ɛba si a, yɛtumi raise a lot of questions ɛwɔ ɔmo a ɔmo gye yɛ trophies, ɔmo a ɔmo gye yɛ league no. Ɛba si a, wobɛtumi read meanings to that, because ɛkɔmɛ aka, ɛkɔmɛ ayɛ kɔyɛ sɛ ɔmo kɔ biara nfa so biara ma so ne akɔ, ne akɔ participate ne aba, yɛkɔ ne akɔ ka ho ne asɔ sɛ makɔ ka ho ama no so, yɛnkɔ ne yɛnkɔ bɔ bi ne yɛmmra. Nkwame, saa nneɛma wɔ nyina ɛyɛ investment, because sɛ woyɛ na woyɛ ne yie a, Kwame, at least wobɛnya sika bi afiri mu. Ɔbɔ na wokɔ anim kakra, Kwame, sika bɛba. Wokɔ na wobɔ, wokɔ anim kakra na o players ne baako mmienu bi, Kwame, etumi excel a, ɛyɛ den a wɔbɛnya clubs bi akɔ. Ɔkɔ nso so a, sika bɛba team ne mu, sika bɛba team ne mu. Abɔ a yɛkɔbɔ a, CEO aba abɔnten abɛka sɛ Africa no nyɛ target deɛ. Sɛ Kwame, ɛno ti na mɛka kyerɛ sɛ it boil down to yɛkɔ akɔka ho ama no so ne yɛakɔbɔ bi ne yɛaba, because on any day ɔbɔ ka afiri Ghana akɔbɔ ɛyɛ Champions League as a CEO. Kɔka asɛm. Wobɛka asɛm wei so ɔho wokɔka sɛsie a, Kwame, ɛbɛyɛ te sɛ obi te baabi a na ɔne ne wɔ problem. But asɛm wei a woka yi, Kwame, hwan paa na ɛka bɛtumi aka asɛm wei? Ɛnyɛ Ghana ase a sɛ a tournament wagye league na sɛ wakwa league na wogye no, Kwame, you don't value the league. League na wogye yɛ no, it means that wɔn win on merit, because obi a ɔgye league no on merit bia no, Kwame, ɔnkɔ make such statement. And ankɔyɛ supporter, ankɔyɛ ordinary person bi a ɔte baabi, a CEO of a club ɛba outside publicly bɛka sɛ ɛnɛ yi, Kwame, I'm sorry, Kwasi Adu, nneɛma a ɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɔnyɛ serious, ɔnyɛ serious baako sɛ. Ɔnyɛ serious. Dabi, ɔyɛ serious a, ɛn Bibiani Gold Stars kora nso ɔmo yɛ serious kora na ɔno ɔmo kora no saa na ɔsɛ nkɔ ɔmo sideline no. Saa comment na ɔmo make yɛ no kora no, ɛwɔ sɛ ɔmo ma no kɔpɛ baabi tena. Saa. Saa comment na ɔmo make yɛ no, Kwame, any serious club biara bɛma Kwasi Adu akɔpɛ baabi atena. Club bi a ɔyɛ serious biara, ɛy team a yɛbɔ ho ka agye trophy, etua players ka, ɛbɔ ka akɔ participate wɔ Africa, na ɔba abɔnten bɛka asɛm yi, Kwame, you expect ɔmo a ɔmo spending sɛ ɔmo nyɛ dɛ? You no serious. Ɛba saa ni suade wuru kora no, it seems like unu bi, unu bi sika no ne yɛn nkɔto mu. So clearly ɔmo ankasa no sɛ ɔba se yɛrɛ, Kwame, ɔmo ankasa ma amanfoɔ ready meanings to ɛyɛ league na ɔmo gye yɛ no. And I'm sorry, yɛnyɛ football club saa, yɛnyɛ ne saa na wokɔ na wafo mu tumi kɔ na players kora wɔ Ghana ha, Kwame, yɛbɛyɛ yɛnyɛ yie. Ti kakra bi wɔ no Kɔtɔkɔ na mefɛ nsi na menua mmra. Kakra bi. Kwame, yɛmmɔ Kɔtɔkɔ team naba so. And you see, ɛtɔrɔ bi a, Kwame, de bia yɛka sɛ ɛnyɛ sɛ yɛpɛ sɛ biribi sɛ nti ne yɛbɛtena ha. Obiara ni hɔnom a n'adwuma bɔ na yɛde ne sika bɛma obi tí ɛte. Ɛnyɛ Kɔtɔkɔ ne tua yɛ ka, nyɛ Kɔtɔkɔ ne meyɛ sika. Yɛbɛtena ha ne ayɛ adwuma. Nti sɛ, Kwame, adeɛ no ɛnkɔ yie a, you don't expect us sɛ yɛmɛ dɛfɛdɛfɛ adeɛ no. Daabi, ɛba saa kora no a, woanyɛ ndi no kora nkyerɛ nipa, ka no kora kyerɛ nipa na ɛha no dane sɛ Kwame bɛtwa no ntorɔ ama n'ani agye. That doesn't mean sɛ deɛ ɛbɛka bia na ɛyɛ fine na no, we all share opinions. Nti sɛ opinion no ankɔ yɛ ama wa, it doesn't mean sɛ nipa no ɔmpa adeɛ no yie. Kwame, Coach Karim Zito kɔɔ no, ɔne mante no kɔdi dwuma wei. Kwame, hwan na ɔno ɔbɛsɔre sɛ nipa no ɔmo ɔmo ba so na ɛsɛ saa nipa no wankasa ɔnyɛ nipa, ɔnyɛ nipa, because ɔmo ayɛ adeɛ yie. A club a waba awɛ a bɛtumi abɛhyɛ three goals, Kwame, ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ ne hɔ ma wɔntumi hyɛ goal. Club a waba away ɔbɛhyɛ three goals, three good goals, ɛde na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ ne hɔ ma one goal kɔ ntumi hyɛ. Ɛnlaagi so bɛtumi ahyɛ pɛnɛ yi. Asante Kɔtɔkɔ no, ɔmo akɔyɛ adeɛ ehia, ɔmo akɔyɛ the needful, ɔmo akɔ akɔbɔ game no asa awie ni mpo wabra game no, ɔne opponent ɛntumi ahyɛ not a single goal ɔwɔ ne home soil. Ɛkyerɛ sɛ ɔmo ayɛ adwuma yi. Yɛmfa credit no mu, ɔmo guys na yɛ adwuma, ɔmo abɔ ɔmo ho mmɔden. And Kwame, ɛba se yɛ a, anigye nko ara na ɛhyɛ ɔmo afono mu a ɛba se yɛ a, sika no wobɛnya sɛ qualification bonus aba, sika no mo gye mo anam de bɛgu mbɔtɔ mo mɛyɛ bi. Nti ne mo a na ɛwɔ sɛ ɛkɔ so ma mo na mo yiri mo ho na mo make sure sɛ team na mo bɔ no, amanfo akoma di akyire. Na mo mɔ ɛyɛ Joseph Amoa, the left back a ofiri Legon City ba. Kwame. That is why sometimes nipa no bi wɔ hɔ nom a, Kwame, ɔmo opportunity. Ɛnɛ yɛto deɛ yɛde no, yɛde no kɔ gyina mu no, yɛho performance wɔde maa yɛ, especially away, ayɛ difficult game, but Joseph Amoa came, he saw and he conquered. Yɛmfa credit no ma no, ɔyɛ adeɛ. Now you see the reason why a Kɔtɔkɔ recruitment na mepɛ sɛ yɛbɛka ho asɛm pii na ɔmo sign bebree, ɔmo sign bebree no, season ni nuru baabiara o, ba n sɛ waa o ka bi sɛ yɛmɔ Joseph Amoa aba so. A lot. At the end of the day, ɔyɛ Kɔtɔkɔ player. Yes, people were complaining, why is it that Kɔtɔkɔ signing players bebree na Kɔtɔkɔ assigning bebree na ɛna mɛtena ha kaa sɛ season ɛwa Kɔtɔkɔ yɛbɔ Confederations Cup, ɔyɛbɔ league, abɔ FA Cup. Nti no ayi Patrick Asiedu nyɛ first game a ɔbɔ in the way a na ɔkɔ pira yɛ a, anka Nyame amfa fie a ka ne nan kɔyɛ ɛkɔfa asɛm baayi kwampoku wɛ so ate aseɛ. Nti no at times nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ a supporters ne so nya abotrɛ na yɛn nsɛmtwerɛfoɔ yɛn nso yɛnya abotrɛ. Kwame. Ɛsusu fa pressure ne ma coaches no. Dabi, tie. Because tie. Ɛsɛ Joseph Amoa yi ni hɔ a, Patrick Asiedu pira yi, left back bɛɛ na nkɛ kɔbɔ. Na baako no ɔyɛ Francis akɔ asɛ. Ɔno nso wɔ hɔ. Na ɔpira. Ɔmpira yɛ. Nti deɛ okay deɛ. Oh dabi, o sɛ it depends o. Wɔn sɛ na worry no nyɛ the players wa sɛ repeatedly transfer biara no mo yɛ whole purchase. That was, I think, that the issue. Whole purchase na yɛ a mo kan mi n ti aseɛ no, last season Kɔtɔkɔ de players sɛn o de you see yɛ twɛ mu wɔ mi pɛ si yɛbɛ sa akɔ saa issue. But I think say na ɛnyɛ last season about the Kɔtɔkɔ de 23 players na bɔ league. Ɔmo bɔ league ni wie yɛ no.